You are here for it as Onyamisu no Nyamia Basakasiano and Kawati. Shebra Safo on any rati. And I feel if I was empty, matrase, back to back, a baishu semako. Yenipa can say, but Eiii. Onyamini yenti, on the yen, a beshabra bossy. Now, Onyamini or the Ashabra bossy, meaning Nipa account. Yini Nipa account. And Yapi Nipa Penny. And Yahu Toswa, Nipa Binya. Nemu. And you know I were riding Yanko Ponsem. And then found you and it to me. Nipa cano and they were at it. Come on, when you nip be worth as I so. All right, if you are me that say, I represent NSC a Assin Asane a ben ayase Assin South to 15 mountain. Now, and it's abora akada just when you're in fear, do in 15 years. Oko school, Assin Jakan be busy school. Now, akade, they are not a cranny and a chese, what to school, we just school at chese, uncle school. And a movie na say, they are the and an Amtamaquadano. What me just school at Tissa. Now, what more? Baby, I would say, I was Assin Asane Honomono. If you want mobile jack, I know school or Hono. I question about 9, 18 no chess and 2 to our name. And we are a bois, or we do not attend now why a pupra. And when I'm so at school, you crampono, and you know, I can know Honomo. Nano, and now, oh, one at and an money or mote. Every friend the full adwa and no movie son is one in Hino Cobo, taxi driver bidding, Essa one Avantiano, and Alpha a true. It's been 4 cries to one and more, just a Mojacoto a Buchanan. Na a bear and an Nini, and Acodano, a year of Fifi. And Manana, I a friend who say Joseph Youngson, and I'm so bomb 24 man near come on my him for. I'm a motio the Guru and Moko Shakadana, and so one who know. Quentin. Omoya se omo kobo aposi fo amane ye se omo de hye ye friend se Priscilla atambotenu dodo na friend atakakra no wayira emu hono mo na branche baako ebe yi omo asutre se in fact no okọ enwure mu hono akwa yi bibi wo hono mo na odu hono enka bi ene enwanse na free hono mo eba no eya asem ketu omo susu se bibi ekoso wo honte be ya enka omo twa omo ni no mo nkokọhwa ampa Efira omukoko du hono mo a akwada wanya emfie dunsi a wanyem abosume baku enum enipa da seni di akwada na bukutude wo hono mo na ye hwe akwada ni ti e de free so no mu wie ye no ne ba no ya wai afi hono mo a omode ko Jesus Christ oma wai na nemu vagina no oma wai de ko na possibly ebia omukura repu no wonu minyachi asa twaniti. Yes. If you are a bright fortune, no, not just say, they are born naked. Who say, ahwenie be and 9 and a good sissy. And no, I will hold no one up to Natalia and no, Yauro, and a dear children in the corner, baby, a year channel. Not just a Mujan air, but a Nippon in person Mujani Butu. Into the Aquadana Tadiana, a Shannon, and what they a catan, the corner, so send a bear. Emujano ebeka and then it means no yatam dia koto be 3 meters away from body no enti ebani say na chese ekomofo no chese in fact ansa na akoda ne ba bayira no anadwo no akoda anasa branch o taxi driver omusu say oni akoda ne na anyem no eba ho no mo na oni akoda ne ba be di nkomo mo hu say omu tu mpasa e wo ho no mo ebi mu kura chese omu koto say no oni akoda no ehuru so wo ho no mo say nyinse na wabɔ ni di ni de o kan yango pon se nya de obedi se nyinse no enye ne dia enti no ni ehuru so wo ho enti efi ho no mo no ena kwada no amba fie biem ena taxi driver ne nso no ye hwehwe na ye nhunu eno na ma manfo bi etnisi omunsa edi word taxi driver ne se ebe se obeni mu bi enti me no ka se dia posifo a ewo fantin yankuma se ana se yankuma se ahinkro in fact o ma bodwuma ye papa e ma chese o mo tinya kwakofo emu na o mo chese ehwehwemu no o ma chase a no sabe de o mo de akotu Cape Coast Teaching Hospital o mo gusa o mo ye nhwehwemu yenyanti obia wo sansemi mu na efira asemba ko a aba be todwa ewo mu a ye pese me tefo ene se o manfo obia wo krom ho no mo nso kire se ensemu edikan akwa posifo ho no mo eya akwada ne nana ye friend se Joseph Youngson edikan akwa bo posifo amane ese ne de se no zuzu taxi driver no na ekunu no
Wono omo manfo wo kromo no susu se papa ne benim akwada ne wo ne hu bi. De nti omo kasa ne se omo che se papa ne obi otwa be no ne akwada ne kwa afuom. Emma che se nsem bi e course wo afuom atembidi na odi bidi akwada no. Papa ne gya akwada ne ho no mu e ba fie. E na obedware e fa atade hye ye tu kwan. E na na yachi e no san baaye. Oba ya nsa na obebisa se akwada ne wo he. Eno e na kire se papa ne e ba be kira na so manfo ba be kire mu se omukra ni se o tu kwan no ne akwada no na ekoye. Enti se waba na ono kwa na enam ne de emukra na tutwe o maso e hodo mu e na papa ne e be yi atu mi se e bro ne kwa afuom no nse akwada na kwa kofa poison a e bona no a wonum se odi kunu hu se odi yin nsan nu na emum no kokoto no wa je poison no e de afi akwada ne nsem enti odi fi enam akwada no eye akwada boni nti no de oja ne fum hono mu we dey anadwuma na sembeni hello so we anadwuma na sembeni asem no papa na asem no ye asa na sesem bi sei yes if you know na amanfo ni bi echeze akwada kitwa wo ni na kwa afuom na se wakoto se wo no poison na wadi poison no e de afi ni nsem na wo beka se uja ne hono mu ana chese twetwe aso eno achi no amanfo sai rezi consent se nyinsen no mususu se papa no ye oluman no enim hu bi efite bredi atwam na chese wono so ni akwada ne da kopim se nyinsen ba ya na chese taxi driver ne so san ni akwada ne wo hono mu no ena oyi e de share no we ensem a omanfo a ewo hono mu no eka na tu ni nyina mu na posifo e kire mu a omaje sansem ni mienu nyina dia tu se ye taxi driver no se eye efiewura na se akwada ne nana nkasa no omu ye ni nyina mu hwehwemu enti bre wo ye nima ente bia no omu de ni nyina ebeba betudwa enti sabra me no kasa die enya dia aposifo atunya so bia mu ewo sa entemi mu na Shadrack anwanwasem kakra wo mu we tie sene esi kuro ya taxi driver no a wono ogitum so onya akwada na nyem so no mpo na ebia wopasa wo yi akwada na firi ho na wonkogu nanim wase ana se bia wontimi nhwa akwada no eno one coin na chi anso se papa no mpo na ebia ono nso na fa ne baya se ne nanan ne daaye eno ne kwa afuom na okokun no kura se wa baby a chira adwene pa ne say wo de in each of the scenarios no me fa ne say bia wo mpaso bi akwada ne firi ho but sa ayi ordeal no omde ne fa mu like wo hwa asa akwara no obi ne dai na namu na koso kuma no yayi de ko ye twa ne ti ho ne nyina no papa no ana taxi driver no no mu bia na nyem no a ada na woso omo ye weenum because ho ne se obi ase wo yi yakura ne pass akoji sika duro bisa ho no ho so nkofo sesen na ho ma no efris o se wan be legitimate questions na obisa ne pa because oba pemfo yes na de na butu ho atone mo na sebi etwa ne ba na koso akuma na twa ho keke no kura no chese ama empo kura no utie narratives na eyi no emoja no kura ba no yes kura se wo mo so emoja no ente eye ase ritual element bi apiem enti questions no boss asemo wo fa akoda na ko yaw mu pa wako yaw mu so papa 16 or 15 years akoda ba wa mo de no ba me ho de mpasa tie die menti Shadrack ba na bibusa ne say me fa ne say papa no ana taxi driver no wa mo kra na nyima akra na mpaso mo kata so nto mu kuma akoda no a sa elements na say ye ritual elements na piepiem ti say de ye kunkum ni park de akoje sikaduro ya so no moja ye twa na koso akuma ye twa ne ti anya de ade no ho na bam sen kromwafo sesen adentin so na taxi driver na papa nyina adwane ayenwonwran yeah if you akwada ni nana nkasa no a efe Joseph Yansen ni do no ndwane ye taxi driver no so de ema chese omanfompo kase enya de a omo de che na ebe ye ne se omo chese be abusumi ni nu ono no emba krom ho no mo enti se ne nana no kase taxi driver ne be fa akwada na no ni tum pasa no enu nti na no omo kase enya no kre esa no ba papa no wo krom ho taxi driver ne so ono no omo chese enkran
ɛna odi ne dwuma sisi a yo nti na kyerɛ sɛ ɛda ne a polisifoɔ bɛnya mmienu nyinaa saa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ memo ho akwa na ɔmo atwitwa no ɛno no ɛna atwitwe aso ɛwɔ hɔ no mo ɔmanfoɔ bi ɛnso ɛka sɛ neɛ sɛ yɛ nipa no nyinten no na ɔte wɔn pɛ a ɛyɛ dan na afei deɛ yɛtwa ne ti edi firi so na afei nso no yɛtwa n'akosua kuma no edi firi hɔ nom ɛno no akoma ankɔfo adwuma ayɛ ɔmo nyinaa wɔ hɔ nom a ɛno so ɛho nsɛmbisa no ebu so a yɛdi akyire na yɛnya yɛde bɛto atiefo anim that's it pa ɛho nsɛmbisa no dɔɔso sɛ asɛm no akasa ɛsie no sɛ wɔbɛbɛtumi so koraa ba sɛ nnipa bi foforɔ bi te baabi a yɛn nyinaa yɛadwen nkɔɔ ne so ɛne wafa ho de ɛkɔyɛ nyankoma de sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde bɛtumi de ahyɛ nnipa mmienu no baako mɛte sɛ me ne wako no mɛsra wɔ soɔ na obi gyina nkyɛn wɔ soɔ ɛneɛ menkɔku no na yɛmfa nhyɛ no because ɔno na ne ɔne no ko ɛtu hwɛ awudifoɔ no ankasa no ɔmo tete baabi I'm attention in there call taxi driver in an answer high attention TV ni dia and subscribe na share channel no na improve na enkwene me rasa makra